abo yamaya shefo ni etiefo nyina ha ema makwaba e de ba Ashtown online TV ni radio so emra so si e de emai mu nsem beso mu se kasebo nsam no de bedi mu akotene pan nsemfo ani bini ya de ni betwem wo enkramantem enkra yensa aka afi won se national security for akwache eyesofu bi efre no Apostle Kwabena Owusu se Ghana for bekaya enche bia na abato commission edin hihye begu akwam se etwa se okyerɛkyerɛ abato din ni nyina afoforo eno na akopie mu omrahye bedwam a edom kuma a omrahye bedwam se ehene ne ha wonte ase de biada won kramantem wa no enyintia yensa aka afi won se nsubrantem bi ato asɛe enkrofo ejapade pii ya de ani bekyerem ewo asantemantam ekura ye frɛ ne se otafo eho ena yenya nkra se eja ato efie bi mu akyese asɛe ne makakra in some way any afufro pi ena mobete kasie etwa no fa abel fotentem fidie kese so meche internet uko Facebook ayedemu live Ashtown TV ho uko Twitter Instagram YouTube ehon so sa ayedemu live afi akenkan fo mobete ene wo kasie mu ya me nana abna ageman minimenu abema odehye ba kofi akuoko ye twa ye ho aba ye ba de kasie ni ntwemu ebebrem na wachi ensema ekwaso ni binie yenyina yenim yare abeti atese wo wiase afa na enyina me kire COVID-19 we nam so ma omampanyi de enhye ene mra bi toto nsori ene sukuu so ena no dey ene omampanyi be yi enhye ni bi edi free ye so enti Ashtown sem twefo ebosi monten so bisa amanfo age nkire de fa sa enhye omampanyi eyi ye free nsori so ne ekwaye no sei ene kosiye Pacho med Modesta that's it. Nampacho Omampanyi ehye na wode to yeso no e na anu kwasi ada we ye free yeso ebie nsori no eye ma wo anase enye ide me hu ne se nkwo kakra nkeye because esi anu police na wode amaye emwa enti nkwo kakra nkebeboa ensori na ebi drosso 100 no obi won no mbro be 1000 krampo enti anu sa no mbekọ na kakra na se de won mbekọ ni nyina dako enti nka min giti senka omo kakra nkebeboa ne je se wo de wo no mampanyi nya agin se obi e no ka cha dabi I'm your friend Victor from Pon e de daddy hu ye ha wie ya e boko eye yare e beti atese wo man mu a omampanyi e de enhye ne mra bi to ye so no na anu kwasi ade no mampanyi be yi ano se we bie ye ensori ye nko ti epese hu agin kire fa ho se eye se ensori ni schools no we bia maye anase enye me nkwa ma agin kire de meka ne se eye na yela eye no ebetuma ba se be ya mabi but enya mabi menim se after so obi e no de enhyehyɛ ne nyoma bi agu akwa mu a saa nyoma no utimi di so wi a ansa na ma ho kwai se obetimi aya asɔre ana se obetimi aye bibi fofora ya se wo ye eno nti se obetimi adi nhyehyɛ no so de a eya ade ebeboa but se utu ana ma no ntimi ani nhyehyɛ no so de je ohaw na ewo mu na ye sa ma emu atre etime pese ewo mu se wode nhyehyɛ ya to ho ama ye de se ebetumi akwa asɔre de but se untumi ni nhyehyɛ no so de a nka beye a na nka jai kakra because I remember sorry I ko say ya adwen say be kwa sorry but ya pese ya de no manyina egu akwa mu wie ansa na ye be sha sorry ase ya kwenti Sunday we yanim no nya de a ye be kwa akosom a egu so de yan hyehyɛ enti ye yan hyehyɛ ni nyina wie afie ne ye be ma ebra ye betumi e de akọ eno ntini so betumi adi bra no so de a eye pa se asa sorry mo betumi ahia mo betumi ti nyame asem eduba bia no mo afem ho mo be che nneoma bebre eye but se mo ntumi ani hyehyɛ no so de anya de a betumi aboa betumi abase ebeye ama obi a otumi adi hyehyɛ no so but wantumi ani hyehyɛ no so de a nya de ebeboa me pacho na je se wo de ono mampanyi ya adwen fa ho ya menene ya adwen se wa bie but obi obetumi adi hyehyɛ no so de ana ye kan bi se asɔre kra sei me pese the titru ne nkora no eye Sunday school ne de ni kwai se asafu bia na obetu na ma so mo kwa so ni kwa so mo man nkora ne ko because nkora ne untimi control wo mo enu ntina me de toto ma asɔre ho a me ka asɔre mpanim fa me ye de kana ma asɔre a ye hia for now na yunya nwene nkora no se nkora no be kwa asɔre e ba se ye start asɔre kora na nkora no be wo fia ansa am ye wo se nhyehyɛ nyina bibia da na akwam
ansa na yamankura no nso ebia ya mama nso ahyɛ aseɛ ɛno nti ɛyɛ sɛ obetumi adi nhyehyɛ no so na ade nneɛma nyinaa bi gu akwam sɛdeɛ ɛyɛ ɔmampanin nhyehyɛ no ɛteɛ no but sɛ wontumi mfa nneɛma ngu akwam mu deɛ a ɛho hia sɛ wobɛyɛ w'adwene sɛ bia wokɔ asɔre anaa wokɔ baabi ɛte saa na mmom hyehyɛ no deɛ ɛyɛ Nina beno na kwa badoba Ashtown TV so. Yeah, eja me jo so. Acha e frame Owusu Daniel. Eja Owusu, le pesi ebisa se omampanyin hyehyɛ ya agu akwam efa sukuu ho no. Se wo ye sukuu ni se na wo hu no. Me pa mo chewo omampanyin sukuu obi no. Eye. I was in school because ya tenefi ache. Ena the more na TV ni so. Almost new stations aba TV so was in sia. Ibo ele dodo na ne wo sa radio ni sa TV bi empo decoder na mo mo class no eni obi an bi nya sa stations ni bi enti eyese wo bi Eti se de eyese wo bi ni se wo bi kan na kan se mo tron so hwe ahobla ma yese mo de ko tron so hwe no asi ana se ensi o yegusu aye ye bobo aye ho empo ya te se na na se obebo aye ama news max ni bi e de ahye enti ahobo de ya bobo aye ho na ade ba ko kire ma agene ye se enyina ye ko school no a man test ye na nna no how kakla ewo hu if you say your doors when you school form 3 you school was in kwada ngoma senior high school yes 714 form 3 students in kwa your doors but maintain some better test ye there eno na akire ma adwene kakla say obi ewo ya sɛ ahwɛfoɔ ɛbɛkae a ɛnaano fiada etwa mu yɛde ani kyerɛ mu ɛwɔ Chipsa Islamic Center na yɛbotaeɛ nyinaa ne sɛ yɛkɔkɔhwɛ sɛ ɔmampanyin hyehyɛ a ɔde agu akwam sɛ nsɔrensɔre ne nkramudan ahodoɔ mbie na mmom ɔde nhyehyɛ agu akwam ama ɔmo no yɛnnuanom nkramufoɔ mu di so anaasɛ ɔmo andi so na bra yɛkɔduru hɔ no sei ɛne siiɛ annabi ya taimaka cikin sakiyar muska cikin daga murya cikin fada da wannan abu za mu ce wallahi na wannan ci cikin jikina kaman babu ne abin da zai na kafara Allah ya yafe min ya ga ya kwanta kasa ce ya bilal na gama ka da Allah doko kafa ka danna kan wuya na ka taka in ji zafi ka wulakanta ni don hankalin ke kwanta ko na samu yadda Allah bai Allah adalci gaskiya musulunci ya ce muna la fadla li arabiyyin ala adami babu wani bambanci fadla kan baki akan fari ko fari akan baki illa bi taqwa amma yau wanda ke da awon demokratiya suke da awon wayewa da suka yanka wannan karantarwa yau mu zubi jira abin da ke cikawa da su kwanakin bayan wannan hutuba cikin wannan masallaci lokacin da cikin eno achiri no yebo ye homodin ebopin honorable assembly member for Chipsa Islamic area na ene twetwe nkomo Pacho ya femi honorable Nuhu Audu Chipsa electoral area assembly member honorable said ye na enim no eduru efiada e daponda kese de ma enkremofo yasi nyina na epesi ebisa se ene no san na musi ye niam afa se na osube hu ya nda na manyina sese enam situation na yom sese ya nti kanene de na e ma wa hase ba ne de measures na government da ba se nipa 100 na wura mokso nti se hu se ya wa se ya enu na edo na matutu na kwam se na be ya menti be break protocols na government ba nti mu na wu ma so ma be duru hase nti ne de ne ma sesa e nipa 100 na be kom unni maxa unwuram so ya ba kesi du ha o so san na waba o frifia ba beteki ablution na san na be duru hase se ne be ya e be yi ho free sa ya re boni no ti ne ye wo so aye kosu hase si ya ni pese ebisa se enhyehyɛ be na mudi agu akwan mama omo a ombeba akire after nipa 100 na awura mu no se 100 ni ma on street leader hase ese ende chinchina de se wo ba se wanya na otumi ni wo fie ensa na wala makachi wo baba ha ma no se wo kufi na koye sala no wo fie ana se wo se as space wo hase se betima jina bebia na wati wo so na si e kana distance be adwuma de obetima ye eno habisi bi ebisa but the imam kachi ni se eyama kufi 100 ema kufinti 100 ema nya de obi abere be rent na me kwa kasa me so mo hase ni bi a be hwese number no me embroso nti ayo hase ni honorable assembly member for Chipsa electoral area and yetene nka no yentwa ye homra ye ba ye bobawura nsemfoforo Sayen nyina ye bekaya encheye ena Ghana betu okomisa mechoye maami Jemensa edi betu uja se eye
new voters ID card no pese ye tire ye din foforo when na NDC amenyokuo sorry ya kuntan omo so omo mpene ema saa abatuo saa new voters ID card ade ebe omo mpene ma ne masoda when ye kwada sorry ya eye osofu bia we ye NDC fo osofu a ye friend no Apostle Kwabena Owusu Ejay a oda asori ani din de Hezekiel Apostolic Church Ministry ano say one de we nyame difo enti say electoral commission me tell ma mi je mensa anhwe ya obeje ne krafi ni nsem when no kan no sa wantimi amfa kwota anyam kwan aposifo di ni tetentete omo ye omo fa ha na papa ya fa ha omo fa na papa ya fa ha when na no bra de etwa mu eju mbusumi de ye mu omo sa koso sa osofu yi mu se eku a na mra omo sa so osofu yi mu omo de na ekọ no sa na osofu ya sa bo wi sene ho wi bag bi esen no ho omo kohwe ma wi e na osofu ya chechire ebom e ye hye no ho aposifo yi bo papa yi boy be se nka bi mpa obebie na no aka bibia fa wi ho se bia ye ono e na de hye ne ho ana se obi mpo e na de hye omo boy papa yi ankasa ebepem samri enti ebedi sansem we yachi de be se bia no ye be sa de abre ahwefo wo abato ho nsensem ya ho se okopiem wo mrahye bedwam a enya asem keto akora edom kuma ne edom dodo a owo mrahye bedwam etwe asem ya twetan ene se abato komisa sisese opese ochiro din ni nyina foforo se de be ya new voters register no ebetimi adimu na edom kuma a owo mrahye bedwam se dabi wonte ase akora efi se ebra na Ghana ye work cases verse 400 no ye call lockdown adentina afi a ye 10,000 plus no mo be ka kire se ye ma nipa 18 million enko salary se school for a wokoji school feeding na onko church wondin na munim se sa yade ehu efri se ebra ye be chiro din ni be wie kurampo no na yade no abunkama fa oman ne so eno na honorable Magnus Amoate ede tudwa se ompene kura ma ye nchiro edin no efi se omudom kuma ne de wonim emfaso a ewo so se ye ma nipa dom yi ekọ na omukọ salary ekọ chiro din eno na honorable o say chairman sabonsu eche se munya de mokeka no adenti na moma ye nchiro din ene e wono so ebisa se so se moma ye nchiro din dia ene abato no monkan hunu se afi ye nto aba ye ma omampanyin na ado danko akufodo atna akonya ne so edikosi se coronavirus no ono ankasa ne bobeto ne yam ne boto ne yam na se ofiri ye man Ghana mu kode a ene ne afẹ omampanyin foforo amana bedi akonya ne so efi se sa nipa 18 million na mo ka se omo ko salary tenten akotwiro din de yade aba no sa 18 million krona nso na 7 December omo ko salary akoto aba eti se mo mpene ema ye ntwiro din ne de a ene omo so omo mpene ama ye nto aba eti sa bre de ukopie mu wa mrahye bedwama enya asem keto akora won kramante mu ha no na no brada rehosem a yete ye ne se ensubrantem bi ato asai enkrofo agapade pii na yenya omo agapade ni bi asai ni omo twetwe nkomo omo nsem omo de tu dwa ne se ensuo na anto anche ensuo ni to donhwere ba ko pe ena ensuo ni kobo eye odaw ebu ensuo mu nam so ma eyiri be fa enkrofo fie na omo nsem omo sa de tu dwa ne bi ni se kwakoye se ensuo yi eye dwumbusu mi bia mu ensuo yi to na se yebeka ya eye efimpi mienu ni dunum nim ensuo yi sa to wodwumbusu mi ye bi mu ese nkrofo na mama nkrofo enso fa mu ehwe wo mo nkwa enti e kame akwakoye se akwakoda ne ade bi a emfie num bia eto enti eye Ghana mampanyi omo meye bibi emfa ho efisi omo nte ase se ade na enyankomade bi o du dwumbusu mi bia mu a eti se sensuo itokro ya eto ekobo sensuo eda wo mu ema ne se nkrofo agapade enti omo usufre ya torrenche mboafo se sabre de omo nya omo mu apa omo nya baabi nna omo nya ntade enhye enkampo se omo akọ adwuma ede aba behwe omo abusua enti sabre omo usufre atorrenche mboafo pa so omo meboa wo mu ewie se ukopiem ewo asante mantemu a ekura ye friend se otafo eho na anope ya ebra na abobe se dubaako apa ho sima aduonu anope yi yenya ntie se eja atofie bi a ewo multi credit bank echi ho pe na sa efe house number OT 32 block H na enesen wose osusu se mita abofie honom emfe tetentre de ebesi ne sa mita yi na etija enam so ema eja ayefie ho kumo
na eno ena atorenche mu bremu buafo a wo Otafo municipal ema wo ho ye hare a okoye se okobua adumja no na esanse na eja no abro wa ho odin so nti no ofre adumja adwumayefo ma omo so ede onfidie eba ebeboae enigi sema ewom ni se onipa bia ho anka obi anso anhwere ne nkwa na emom esanse eba putupuru ni nti no social distancing ne de forget about it kra amanfo ato atwene ba bi kra na chese obi a eye de ope eti sabre ya ye kasa de efia ne house number eye OT 32 block H eja ahye edan no dworobe ama chese emu mpoma ne adan ahodo a ewom de ni nyina ahye kra na emom obi a ho anka obi anso enhwere ne nkwa enwo saa eja hyehye yi mu Ewie yebegina saa eja hyehye nsem so na yetwa ye ho aba yeba yebeto aso Yentufa ni enko Asante Mantem yen nyina ni berman monyamfo a wofa plane besra oman Ghana nam so ema omampanyi di nhye ene mre bi etoto ye so ena no da Ashtown Series omugu mountain so kobisa amanfo omuton force ye papa ne maame omuton force se free says COVID-19 yare yi baaye omade to ekosei ekoti se the first na yare ne maaye anase omade to no article ne ekoaye no sei ene kosi ye so ye fra me maame Mary bebre na fra me sofo maame egacho we don hu ye ha no pe ya enya bone eye yare ya abe ti atese wo wiase afa na nyina eni epese ye hu se omo se samwe omutimi ta force bibia mo ombenye bi omutimi ta le ho mane ye na me bisa se eja se eja ekose epa cho first na yare ne maaye ne de ne dwa ne ye pa ba ye bebre na suro omunim se force na yare ne wom cha se yare ne start wa brochi memu ti ye no mo kasa bebre se ene ma de sin so so a bi kura afe na medu Ghana eti niema we na wokuma se ne de ba ya ansa na yare ne ba bebre na na te ase bi wo so abeka won te ase nti won to first ba akufo ti mi gina niema won to bi a 200 Ghana eso ne bi obi ata 10 cedis 20 cedis nti edwa na enkwata se first ne bi obi asuro yare no no me mpacho na oniema efi hi papa poten be pacho mi twa landing me niema na landing ne okay that's it we dey beda wase nso madam wase say ba ye wonya abotiwe ene atwetwenko nso madam wase pa This time. Pacho already hu ye ha no pe a boko ye free Ashtown TV na ye pese ye hu say e free say coronavirus ba ye eje ekosai ena no na nchempo me hu say o tun force mpabo en fi en kan free o man ye kra fi obi man so ena yare yi so ye so mo ye mo a omutimi ta anya ho omutimi ta mpabo ho enti pese mi hu no say no eja ekosai e fi say yare ba ye amokra ne no eja te se first na yare ni ni ho ana eja ekosai ye so chimo ye nchi mo ka ke If I say yare ba sa na ma edwa ne enko bi ana first no empabo no mo ko fa mpabo no ba obu o fa egu wadada enti ebetimi aba so ebetimi anya bi na wo waton ba edwa ne de say de nyom ba say ngwan nya titifie o mo ba pe standards akambu du o mo mpe agite bi ya bi school sa enti say de yare ba ya de ama market ni mo den ye hala to ade se first na me pacho so say the meti ya say the kan say obi wo ha wa fa egu wadada nsa na yare na eba e na won so ko fa enti so bi beta won't mean ya sanchi mu ni fa many pan say the be na agent be ba so mo otimi ato there be ya papa ne de ya le bi eni papa ne ho enti mitimi chire mu sa emfa chire ni pa no Kama kusia. mama das me pacho say ne me wa na oton Me ana me ton. pacho we dia ye pese hu say free say yare ti atese aye coronavirus yare yi so me say ya moa omutimi ta bibia ta wu ko mbetimi atem ado omu enti e free say yare ba ya okofa ne me neton e kwasai etese first no ana say ne ma ton ne nkosokora Edwane de asesa. Ena wote ho a ise ba maako owu ho kra wo se ya wo niema nimu. Yesi nkrofo no mo wu wo akwantu mu no mo ho niema na ye ton. So me hu ni se nte sa ta madwane de asen te se first no na oba ya maako
Then your pebruni well, dear Paranya, sir. Pacro Baconum, say, Bruni well, dear, no call on top. Tamajana saying, Where the better was say by Winyam and to drink. Awie ahwefo ye de ani bekyerem e wo kwabere mansin mu eho ena kura ye frɛ ne sɛ ehwan bon mu sɛ ukopiem e wo sa kura ya mabɔ ne din a enya asam ketwa kura ene sɛ bola kyese ya bɔ ne doso pua bola doso pua ayes afasuo afa krom ho nyinaa na ukopiem ho paa na wo hye cent kankan a kyese eku kromafo a enya asam ketwa kura ene sɛ enkyiremu kyerɛ sɛ bɔɔlɛ awɔ hɔ firi emfie feti bɛɛ sɛ ɔha ɛne akyire ebesi nnɛ bɔɔlɛ ɛda so sumbiesum pae ntontom ɛne yare de kurom hɔ de ɔmo fa no kwa ɛno ɛnam so ɛma kurom hɔ fo ɛde adesrɛdeɛ ɛto na nado danko akufo ado ɛne ne manfo anim sɛ ɔmma na ɔmmoa efi sɛ bɔɔla no eku wɔn paa ɛno nam so ɛma yɛ ne awura a ɔhwɛ bɔɔla yi so ɛne obi a ɔte bɛn bɔɔla yi ɛtwetwe nkɔmɔ na bra yɛ ne ɔtwetwe nkɔmɔ no sei ɛne kosiye mepa kyɛw me de ama sata mini me kunu na kusi apia na bola no e konfie aduo be so kura ni na me de me ankasa mbetena so no me wo be ayi mfie be nsia bola no yentu da ye wo ha pa ya sesia no bola on ba betugu kura na chese ba na ebe fie nipa bebre abeye ekọ enti me nam na last ekai me nam ba be so mu a me boa ya me piapia sa na nka ba fie aso da bi esi wo no bola ne ba ya be beduru ho timia na me ye ne kakra na ye so ha na sikara kwa mu twia kwa na o mo bebo ye 50 pesos na me kwa mbedi matem sa 20 30 nipa kakra bi na o mo boa ye sikasem ye bia o mu twia 50 pesos na ye de mame enso ye wo ha pa ya sesia no bola on ba betugu kura na chese ba na ebe fie nipa bebre abeye ekọ enti me nam na last ekai me nam ba be so mu a me boa ya me piapia sa na nka ebe awie ahwefo me saka honorable Edu Yeboa Derek ono na ye honorable assembly member de ma ehwanbo mu e wo menchen wa ha honorable ye mo akwa badeba Ashtown radio so mejo semenia na honorable se ye ba o electoral area eye ehwanbo mu a bole ekumu party se nya asem ketwa kra na wakwakoye honorable yi mijitum ye pa se sa bole eye wakoma so ade kese pant ma ugina ya yeto abama o eti ubetimi ama ye bole yi ho abakosem kakra mini amedase mechia ehwanfo nyina na ye ka bola na ye nananum nyina eba betoyi nti eno bola no ho asem no se kase ye kan a menye sure se ye bewi na me nana krampo a owo meja oso obeto bola no na kire se bola no any kra de 70 years de e betwem na ye ba no obie ye mmoa se bola no ye betima aboa me ye to afiri ho if is past assembly members obia ye di obetimi sa so na me wogidie ni arehemu se eye MC ene member of parliament a almost ewo Kwabri East Municipal Assembly obia so try se bola no ye betima ye afiri ho enti yesra ban no ne yesre ankrankre se omeboa ye na bola no yentimi nyimfiri ho efise ye eye COVID-19 a ate se ewo amansan nyina a create awareness am obi ehun se yare bi ba na etiate sa e do how bibiri ne bebre oman no enti Kwabri East Municipal Assembly a ehwan ebom electoral area e hya ase no se bolai e de yare bi e ba kuru no mu a e be ye ohaw kese pa ama municipal no ene asanteman nyina enti e besre se adofo meboae na honorable mpese me bisa se sesei a osre adofo se o meboa we ye se uhunu nsa hohora e na ne mpanyifo to nsadidie eti wakoye honorable member yi e de ade pa na wo ankasa titiriw waye se wo de boa atu sa bola yase me das minia we de me de abasobo de be ma eye me predecessor honorable Afrifatawia omobo modern ekope eye bucket ana container a ebetimi de bola na gum se de be ya de esiwo dadaada no enkofa ohaw bi amre na enam se no no ho a yentu yenti se nipa de be kwa kuku bucket mu no ya na edin mo enti first step a yeteki ye ne se ye bo modern consult ye zoom lion se de be ya on be ma ye bucket
na yentu engu fom biu na mom ye de begu eye bucket nim na ye de nyina be si wo no store na challenge no eda so ho enti ye se oki ene ye be koso abo aban so se de be ya on be boaye na yegusu a ye boso na ya eja covid-19 so de ne ho ebedo ma ama bibia asensen ho enti ye wogidie ni arehyimu se yare yi eba fom kakra ma eye assembly ene ankrankra a omo pese omo boa eye ehwaman etu sa bola ni firi ono so ombe boa ena de toso so ye ni nipa bebre edi ho nkomo se aban kra ntima ama se efiefie kra mpo na ombe dom ye na obi etuatua eto kakra ni enya kakra ye de akoto aban anim se ye boaboa no se ni enya na ye tu bola no so a sei ene be cost ye na aboa am ye time ye firi ho enti wei eye ade a ehwaman nyina esu ho se ebetime firi ho a ehwaman yaseda ebeko nipa kro no ho na honorable se o hye bola na abenkro se aduru kro mu anesa eti enhyehyeye ben na moye gu akwanmu se mutu bola na ehene na mode ko ana mutu no kro mu ha ma na tena kro mu ha we dey da say nananum ene eye aban enyansan mu no ye kro bia ye ja asase kakra ye to din say sanitation land eye ehwaman so yes ye wo ye de sanitation land enim say either say eye toilet ana say ball adabre enti empire ne ebo say we ni be free ho na ne ya ye de ato amansan nyina enim say aha say ene ye de bucket ne ba besi enye say yes aba betu agufom biu enti say aban ana say ankrankra edom ya be yi sa ball ye free wa your sanitation lander ye de bucket ekusi wo se de be ya amanfo ebe ba betu agum na ensan koye se bipo ya esiwo ebiu na honorable ansa na obekọ no ebra ye nsem twerefo be pie o mu no ye hu se amanfo a connect omo toilet pipes e de amasa bolle afa gutters nim eti saa ade no mu tu bolla na free ho no na omo nso mo ye omo den medas minia ya ade a ye de ato eye Kwabri East Municipal Assembly enim eye environmental health for ene hwesa enoma no so enti ye baaye no me baaye no me be hu de ekoso no ena me busa me predecessor na me se na ono so etu hu anamo enti ye ne eye assembly be kasa no omo so ene eye toilet free ano so akasa ebi se senka ye kan etumi nhu amu dia anke ato eye toilet nim se de be ya enkofa oha bi amre nanso ekurama yati ye womra enti wo se ye de emra to be bia emrada enti the first step ni say ye be consult assembly no mo ne environmental health for akasa na ne nyina no ya ye amana ye jojo na menim say bola ni free ho na se ye gutters ye le gutters ni ya obia enya akonya say o ye bibi ba say bia wo ho asa akofa yare bia bre the honorable ye beda wase say oje bre na woto aye we studio ha na ehwabo mu nso e de omunya ani ato so say obehwe na watimi atu bola yase ama won eti yesre omampanyi ene ne nkofo say omumeye womwa say de be ya onso obetimi adi nkonim ye da ase honorable Edu Yeboa Derek, assembly member for Ehwabom electoral area ene yete ne nka no ode na dese nyina ato omampanyi ene mpanyufo anim say omombra mesom na omwa won efise bola no eku won papa uba Ehwabom di ache so omunya hwene kora na kampese omanya no ede adidi eti yesre mpanyufo say omombra emeye wonwa ahwefo ye betwa ye ho aba ye ba ye de de wo ho nso ebeto aso